na otwe mu ne yetufu ukwa wade ya bisa ya bisa kuro bisa fia ofiri mu bisupan ne entity ya ebe so na nyamesom eka nipa enti ne gidie nso tete oye ogidi ni ben sabe so ma oye kremo ana odi Kristo achi ana asese na wokom nyina ye ne ma ese ne ani ko se ebe so ebi a ohun kremo ni abran na ubisai osomo no hye bedrum bebire sara ho odin betumi bi o kwan se wodi madam ba ko be kan yenu be kan nsa be kan sabe so uyo Kristo ni wonim se wo so akoto ho puru na wonim se da achi bi ubesa adan ho dia ubisai se oye Kristo ni ba ya o ma o kwan awo so osomo no hye ma awo twetwa mu ni ye kasa kurum ye kan okurum a baabi a ufre utwa mfuma na ye kan say range manta nti ye kan say ukrom anye se bia ukrom baabi potem fi no nko na wo ye santini anasa wo ye akani na wo fi sampotem a na je se wo so asem ne ye kan obi fi santi achima wo na se wo amansia ni nyina ye ba ukrom bro ni si home region so nti amamre na frafra ene nselesi tutu niama ni nyina ye kan ukrom anye ukrom poti etwa ufuru anet yes anu osom no nso so sabi eso a wuntumi nka se open na mom na taade no de wani ho da bi ti sabi eso a unim se kremo ene wani gi no hada so mu so osom no bedroom le bi no niema bi be makwan ama e bia wo ndi se wo kode ane e ka message de obisa sa na emanyi titru ne amafo ya yesi ye ko ye Kristo ono anim se be so internet wa makwan ama ne disika ba wo ahwe wo ade wa put afi edu ba bi no won pese bi na na ye kasi o ji sika ne bia ade wani ato no wo bisa ye o ye bia otumi en okay yan hwe ha wo kan sem bi wo ha ye me de nti no that dey say ye no aka ne de se ko wase ye yi na de wo kan na ye hwe sa no mani nyina nene no when yan kan se na masem na se global weather na sa befo na masem yan ya asuata na ye hwe kuro ofiri so da bi ye hwe ne som ye hwe ni sika nti wo de hwe se etwa ya ye hwe ni sika ye hwe na ho ofe ye hwe na education background ni ye hwe bi a titru bi efie no ofiri a eno nti no ka wo susu se da nneoma we no na ya dane no tinka ye nkọ ye chi sa nneema we no na ya de abesesa so na nsensan ke okay esese ye de kan se na abafu nim de kwan so aba ye kasa ni a ye di vuju ane ne nte sa bebia na ofun so kwa wutimi ehwe kasa enti sa o de be ka de wo no wana nke dan sa ya to agu no na yakofa we na besesa no na ama ne ukọ court si aware no as amafa so amafa so yetu na amafa ene ahwepo nyina se sabe so a wadrum panyin fie so na opese wo ware a enhwe nipa no ebi agina bia wo nko a na fie a ofiri mu na mo mabusua ofiri mu wo hwe na wo hwe osom ene gidi a okura ene se de oyon ne ma mantama ofiri mu no to brebi a ubie wa no a sabe so a wo kaseti ya mantama wo so wadi ejire kwa akọware na wo kwa akọware a wo so toro bi a na wo bufo ba a wo nhwe be nkum henifa obi wa kwa sabe so su obi ko ye kwa ho asem na wo so wo do akọ sa nipa yesan de wunya won ho nti no bedom rebi no ba nwe ne sia ba abachi na akọfo hawa nti ye se before say omoma de ye ken omfanye adwuma na se wanya ni mudo so ni yet na nanom ye ne hwe sa nyema nyina ye hwe sa nyema nyina ti se na yeso ye pese ye to ye kan fama omonto sa akwa na me enyi bi mfiri na wonya do ho ko bodi pana no kwa na me ka sese awade ne nyina akọ yie dia ene wo nko asan isa wo dan ye de mu ye do dan ne ma wi akoto okay enti wo ko dia hu se ba bi a wo ko wo kwa wonsan na office wo kwa no an do mi dan ne ma na romi enti ko na ko to nti sana betumi aka asa Sankofa tiefo ne tinita ahwefo yesremo
my father yɛka yɛnyɛ adwuma why yɛsɛ yɛkyiri koko a yɛni no wontumi ka sɛ ne fa bi deɛ wopɛ ane fa bi deɛ na ɛfa na ɔpɛ no sɛ na sɛ yɛn adɔdɔdeɛ no nko ana yɛpɛ nti ɛfa na wɔpɛ no deɛ he na wɔpɛ deɛ wɔpɛ no sɛ deɛ bɛma na deɛ bɛsɛ na asoma na kyeekyee deɛ bɛma nipadua ayɛ fɛ deɛ bɛma ne brɛ so ateɛ ɛno na ɔpɛ na mmom nipa no som ne mu dwumadie de minim ababaawa bi a kan bi na no kɔ baasere me so na ne kunu yɛ kram ni ɛna yɛne ndidi nkɔmɔ ayɛ so na de na wura wontimi ntwe no ma ɔsɛ wontimi ntwe no ma ne ma ɛsɛ na ne sɛ wo bɛyɛ ne dɛn ɛna ɔsɛ nkwadaa ne deɛ ɔsɛ ɔmfa ne ma no ma ne baba no kwa ne ba so ɛna ano de na eduru baabi na baba wa ne wasɛ ayɛ tema na da ho no afei na ɔde tentamento afei so wɔn so ma so defi sɛ ɔmo no hɔ no ɔmo di agyadeɛ ane yɛ ɛyɛ kremoni no sai sirni mo sɛ semfo ɔmo di agyadeɛ enti ɔno gidi sɛ ɛna yɛso yɛte akaman mu asante yesu so ɔfa edi ɔfa asefo na yɛdi adeɛ enti wo maame ase na wudidi ɛna esrem nom ne awona ɛne nkran ɛhɔ ne die bie mu yɛ ma me pa na mo afutufu titiru ɛna deɛ menya akura de ma me fa mpem pɔtɔ enti sɛ mu tu mabunu na wo mu nsia ware kwasa na mo ba mo na so ka we nyina ka ho maame yɛ bibo obi wo hɔ no kura na mesrɛ ka sɛ deɛ wo ka wɔyɛ seremoni ana wɔyɛ santini enso baabi a wakɔware no onim kura sɛ ɛma yɛ ne dia ana ma yɛ gya deɛ nti hɔ no bie mu yɛ ma me na sɛ mo nso mo yɛ saa na ɛno kwasɛm yɛ nhyada ɛnsekyere no ɛnka baabi a obi firi ho asɛm kyerɛ sɛ ana meka sɛ nipa nyina dwara pastor de kristo sum mu gidi a yɛwɔ no sɛ yɛ nyina ba kristo mu a yɛyɛ ɛno ɛnyɛ bɔne ɛyɛ papa mu a enti saa gidie no so ne gyina enti sɛ sɛ bɛ so nipa no wɔyɛ sremni anaa sɛ wɔyɛ anwani anaa wɔyɛ santini anaa wɔyɛ bruni na sɛ oni ne nyinaa kura gidie baako bi a saa gidie no so ɛne yɛhwɛ sɛ mo betumi atu anamana nanso mpanin sɛ amammerɛ deɛ yɛnto ntwene amammerɛ yɛntoto nase bɛtɔ mmerɛ bi na nipa na firi mu no na afei wobɛhunu sɛ ne kurom amammerɛ deɛ sɛ yɛkɔfa aba na ɛyɛ wasɛm enti aseɛ na pene so hunu sɛ saa ne mmerɛ nyinaa wɔ hɔ Ghana ha wohwɛ mu a akamfo anasa asantefo na wɔn deɛ ɔfa ɛne ɔfa aseɛ na di kɔ yɛ maame fam na mantama aka no ɛne fɛnsɛn region aka no nyinaa deɛ dodoɔ na edi agyadeɛ anafo sɛ kɔnkɔn ne wɔn ma mmarima no nkwadaa no ɛrekɔ bɛrima no sɛ mu mmienu nyame anafo no ma ware meka hwɛ a meyɛ ebi akani na ma ware ebi ankani anaasɛ sirimini nti ɛsɛ saa ne ma nyinaa wuhu na wote asɛ sɛ saa na betumi nanso kristo mu gidie a yɛwɔ no ɛna yɛn nyinaa yɛfa no sɛ yɛn nyinaa kura gidie baako bi ɛna saa ne nanso sɛ aware na ntumi ankɔ n'anim ankɔsi ase owu antem na bibi kɔsi na kwan mu tete a saa card ni obeplay ba mo ga obeyi sɛ me kuro mu de sɛ ni sɛ bia me ya santini mi minimum sɛ mi die na de nti me ma e ma ya me dia ba me ho saa nti yes tu ahwefo nyina afo sɛ ɛsɛ sɛ wo ma ho hia ho na obusa sɛ ya afutufo yɛ nfa nka yɛ dwuma ho nyɛ ne sa ebi sɛ asɔre dem na egya na edi dwuma ɛna yɛ ofutufo bi so a adenti na ba sɛ ya na mo wure de nti ba saa ne sɛ ɛyɛ yɛ adwene no yɛ nkyerɛkyerɛ ne kyerɛ yɛn sɛ esan sɛ nipa no so yɛ kristo nipa no firi abɔnten na ɛbɛ ware na sɛ wɔnyɛ kristo ni di a ɛsɛ sɛ etumi ebie mu kɔ akyire kakra titu deɛ ɔyɛ yasɔre ɛsɛ etimi no hunu sɛ na wɔbusa wo ho nneɛma wɔ ni nneɛma wɔ ni kuro mama mmerɛ wo pene so wobetimi adi so na na meka emfa wo ɛde wo ne na ahyehya aware ebi a mo wantimi anya no ho ade ɛna owu akɔba wo ne no wɔ ba abusua no bɛka sɛ bɛyɛ no ho ade wo yɛ nso awere no nti ɛsɛ wo sɛ bɛ so egya wo ne no wɔ dam ba de chance ya kusi meba nti ahwɛfo yɛnhwɛ bibi wɔ ase on sɛ ɛnam sɛ nti dodoɔ na yɛtumi kasa bɔ so sɛ ɔmo ti mu yɛ den ɛnyɛ ti mu nanso ɛyɛ ɔmo mamrɛ nti etwa sɛ wo yɛ wo na wonim nti wo kɔ no wa misa nti yɛsɛ wo kɔ awade bisa no wa bisa na me ka kyerɛ sɛ bisa suban bisa neɛ bisa nteteɛ ɛne sɛ de ɔyɛ ho nneɛma fa fa akyire bisa abentum na ntɛm bisa ɔkɔ ha dan a wotua sika na ana wotua sika fa akyire ɔpɔ obi o area hɔ anwuma no bisa o fie hɔ te sɛ fie ate yɛ ma ho hia yɛ abiribia asɛ yɛ adwene kanfo ma yɛ na ɛno a ne yɛdi akyire nso nyame ama yɛ adwene ne nimdi a
ese etimi di yem pensempese mu ne ehunu awa hodo ne ne ye ne suban bi ewo ma e bia ni nyo ebi kura nipa na nkasa na nka open se do tie ye kan nye Ghana nko a ebi abroni hunu ya bi du photo akwa abrochire broni bi hu broni bi hu wasna ne je wo ho wo so tie abrochire wa ma oni amaso akwa du abrochire afi wa nkwa ebe no kwa abrochire kro ope yo ba ko ye sa maka abo wo so do abrochire ne kwa no wu ope airport wa naka so enti ma se do ye kamfo amahwefo nyina se broni mpo na hunu ya du photo akoma no eno wa na busa ho na befu kwans betuma ye brese mpesempese mu bebre ehun se omo nyema sign etie me am office bebi wa no ko Germany okoya busia no so mo adwuma mo ye farms enti o ma fan secretary e no ye ware ni ofi ho no so afi bia o ma na kwanya ma baga etia ne ka e bibia no enti ese wo so ma hu hia na obusa ese wo te da sa brawa na o ma na ni tie abrochira na odi America ene titu aware nso a obi na wo hye a wo ka ma yesa wo ho na amafo bebere osu se na se ne mere ya apa asa wo ya kodi nyame anim eba wo odigija wodi aware ni jija ses me ba yan hwa ahwofo madaroma yetse kasa bebuebu se dompe ye kan se chinchi kraman na chiri hwe dompe nanso se ya ye wo mu die nompe chiri hwe nkraman enya ahwe hosem awre hosem na de amana basa ne se dipa no susu se asa ne mbre ya apa asa woche na yankofo nyina aware the classmate fo aware sabe so aye de awo twa ne po anase etwine obi okwa na awofo ankasa so to bi mfra bont ai na me do ko school awie na wada seteme so na me sa to ma udie ne ade saa ne mani nyina enti ye tu ahefo nyina afo se wo ba bi na no na me wo baba anaba be ma na se ko school awie na wonya ba no wo nche kasa kire ene ntete ne ade kaka na beboa na wuwo ne yodo na opia ni si abonte akwakofa de yemfa enu na wo musa akire kuma se ha madi obi achi a yekoja aware amana yokogina musa ne papa enye ne papa yokogina musa ne wofa enye ne wofa yokogina musa ne nua enye ne nua nanso na oba aware na onim na oba ni omo sheda na sheshe ai chese opa aware ope no your friend red ofri he oso mu fitogo afi de omo wie ya how sha se ba abusuan mi ekwe ba ma abusuan enti ye tu ahwefo nyina afo se ye nka se enware ware na fa kwampa no so ye hwehwemu ma ho hia na de no bi atetiri nyina na eboa pa enti mu ma yemfa mfra ye Kristo som ene gidie kura ye kura mu na se ye hia obi a ye nto ebo ase na ye nyem pensempese mu ye na am ye ntumi nkwa enum eno ena otumi aka se baby a odu tia hye eboa wo ama wonya na o how ne beba kura na so beti sanity na akoye pete na last week me kan wase say ade enye sa enti wan to bo ase na wutom nika na okohia na akofa nipa sa di ade ne titu se ama pohia obi okurum a na wapene na makokura bi ka sem se na se na de mo ware wo otru ai sanity wo ware ba bia mo pe enti beda na mo mere enti Maame Aseiduwaa eyo how okay yesra mabunu yesra omo pa se ye okasa obi wa otie o obi mo hu de wonye se wontwene ho ana wonye okay eno ne ye kase eni ni pankas ne ma akwankyere ne ma ofutu bia wuti amasem kire eni bi obo akwankyere na ekire wo so enti na bibia bia ma yese se program kasa wie de number na awurade adom ka futu akra betumi di ama na wafa so na se wo mu dada nso a na wahwe na wo ne ma atutu na wahwe se ne ma bi a wunnim no ahyase ebisa na wo do ho akohye mu awie no abon nka se awale bi na mo hwe na wahwe na yesese uhunu apa ehunu na wabɔ wadwene pɔ se se die ha na ko na saa na wo mo enwura mu die okay ye ken won fa no wontie ne ye fa nya adwuma me da se sankofa wo setete atempon no bi se hwe mo de mo munim de mo ka munim me hu di akodi mu no me hu akodi metua ma me nsa akoa na me dofo mesra wo so yo ba so yo bema do ne na ka ha ya so fie ndia na maboa me se me kana ntesa o se bible no yam se proverbs me busa mo o se control mo awese yes ne fie a afori meti edunso okay yes ne fie afori bochi o se afori bo ahye mumma nti se wo hu akodim na wo ko wuram na amane ye koto
ɛne sɛ wobɛtie deɛ yɛkan deɛ hene na yɛ na mekeka ba mɛboro mɛdama ɛno no yɛka ne sɛ obi sɛ meho akɔdim ahwɛ ne school mɛtua dan ka mea na me sponsor na amena bedu baabi odu nti paa sɛ mɛpena mena akɔdeɛ ɛne mede ne bɛfa baabi nti wɔbaa no nso de ama mamfie ne no wɔbɛtena mu ɛno kwasa na no na meka wasa awotwe ade ba ko ayɛ me ya paa wɔ mabunu ayɛ bɛyɛ pens ɔno ankasa na setena mu ɛnhyɛ dan sisi so sa na wasan afo obi sɛ ɔwɔ sɛ wobaboa na boa ne kan ɛnyɛ sɛ wo de awade no hyɛ wo sɛ mehwɛ no na owie suku a awade ɛno na wotra nyɛ no kodu kwan baabi na sɛ okohyi obi foforo na wɔde tunsani ani na wɔne wo kɔ na nkwa ɔbɛtwe no ho ɛno na ba mu wasu sɛ wo akoda na meka sɛ maso mihia saa hawo ni bebre mabunu bebre ɔde sika aboa wo ba bedu baabi na ɔba na gidi sɛ ontimi ntwɛn ne bio ma so nso mu pagya ntem na afi ɛsɛ ogya no ho enti mebo ofutufo hwɛ ade bi wo ha mamen ye wia ye beba be ma nyesum ye ma ni binim sɛ wo ware a be ma ni ye sum ye enti no wanya ware ni biam sɛ wiase be wiye e di ama no enti ye na be mo hu sɛ be ma nyesum ye na ade utira to no so nemu from be video ya no kure mebo e ma ni bisum no wo pese wono nso ware bi enti kan sɛ be kyem na ansa ne be kyem no na o kan sɛ on sɛ dodo na ne ho akodi mu nti ɛna wɔn pese wo be jai ɛsan sɛ wonim sɛ wo jai a ye besere no ana sɛ waboka ɛna wɔba nso soro ne sɛ manfa ne sa mampene so ama na anware me a sɛ de ne ho akodi mu obetimi akumi because ɛnɛ no yɛse papa nya hwe a wɔne nso nya hwe wɔmfa nkyɛw ti wɔno so ehu kakra tension kakra wɔ na wo twetwem na meka sɛ sɛ awarefo bi wɔ asodie na ɔmo mpa kɛse te sɛ ɛtisi ahoma ɔmo da so a ɔmo bɛtɔ na sɛ asomdwe ne wɔ ntam ɔmo mpa kɛse sɛ ha ne kagetia da ɔmo enya aso yɛte ne sɛ ade ne fapem no ene hia sɛ fapem na anko yie fapem no wotusi amemlemfi so fapem no wotusi yawo so fapem no wotusi ade ni penka wo nhyɛ dampe no sɛ de so sɛ osiesie no kra wani nye ho enso san sɛ wogiri sɛ nsika bia bedi wo nti nipa bɛka nti ɛne odu na meka sɛ atiefo ane ahwefo ɛnhyɛ no so sɛ unu obi tu anamo ɛbɔ saa ahyehye no mu na mo atena osome na ibosumi no nsia kwa mpo afe na sɛ waboa wo kwan bi na wo hwɛ na sɛ wontumi ne nkɔ biem a mudi si hɔ a ɛyɛ sen sɛ wobɛtoa so ɛyɛ sen sɛ wobɛtoa so